kura ene asem da proso fia enya asem kitwo o enya asem kitwo o madam for Kofi Matthew Clinton ewo Asante Mpe New Daman na asem a wo kan ne se Nyankopon boy obi ani wode asase eba ye nenso so won ti asase na kodi binim ho a on si we ye nananom dia na hwan dia enka asase de nyina ba na ko obi ani bi enti ka wonya usika baby aka wo ho ba so biana ko asu daisi na ko ada na ka yesekete anase bible asofo di so motrom ko preaching no Kofi Matthew asem a wo kan no yefa konya we so na yencha Kofi Matthew Clinton ewa Asante Mpe sa brantie ya meka na asem na adwene mu dose na emoa wode boa memre bi ntino ya na meyire mfi no de biada ene to bi obeti menka bia mon kan kire Kofi Matthew se de oye ma me no mani aso enya asem ketewa yanchi amango danfo nyina Easter no ba Oforisuo Aboagye de ameba fie amamre bi o amango dan bi ese ye ne adi firi ho Mr. Edward FM onne ashopani a owo amango dan yanchi a wo nyina kama kaka mahana enso eye kwamena firi ne nua ba pa ofa Asem Mpe Nipa dwumadie emfa eniago ye kan decoration ewa Asante Mpe se ye de mu anase party ni bibia tesa no decoration dia wodofo mahana oye numru enya asem ketu akura dwumadie yi obati the nation sank wafalumba waje na adwa ne watch no so boa enu aso ne ka mre ho asem te se no de so no de obehwe no de mre aye adwuma wo ma mre bia insan ho ketu bia so ensha the nation sank ne no kan ye nyeme na me kan ye ono a ene kan ye obati the nation sank kan na me fan chia rampem chia piesie pa entwam ko goso man hema nana afiase wa obatampa woni dija ne ma no oye nipa se nye nanse ye koso achiachia no na mehwe na bakosem bi amekenkan a ma me no oye nipa papa kokosachi Yabu Fletcher nanse no ono na ebo one trop no se panel members na ma na washim na ayefe na kasa na asesa so kama baby omra samwa wo bia yemfa nchi akese nkoma no na yensire Nyankopon ayaresa enso emfama no se de beya ono so betumi asode ede agina ne na so eduru baby a edua na enyina ne problem oba wi aseso ache te duru baby a na problem se asoso Nyankopon no na bo nipa no spare parts no so ni nyina ye ne dia eno tini ye ka kire ne se wonhwe no miamia ne kire wam na ontumi empagya no na o mekan ho producers ye na o mudi dwuma wo dwuma de ewe so kwanta bisa Isaac yenyina kwanta so twemani ne so hwa ene ebegina kokosechi Yabu Fletcher ne wadi story na chipa wo bani wono de nyame kra na adom se story ebe yusu ne ka kira na obeba on de okodi ase ne ba no ya na no den pa na ukọ master control room so a systematic press ukontwa ho wasaba kumase ha headquarters yetado ko headquarters so a na ihia wadwuma yepa systematic press ono ne mpempi wodi nifa hene na wo peke course no bibia beteche ma bia dema ono na ede ne saka oye ni papa se sa brante no meni ni san ye no mi hu ne ho asem bone da nyame hira no sa kwan so obeda mponsa so ebo adwuma ewo MC a ho kekanyoma bom anya asem ketwa sa na osika bema ne osika media mpesi wo so ukira mpesie mi hu bi da wiase ambansie so bi kira mpesie mi say enye ma aduane a mepene nso so no duru ba bia so de fam minkire na anya osika ka minim so bi kira mpesie da bia da ya fa cha kase so ankoma wona wo Sompa TV nyina da manya ne tie se Tony MCCC no ya sesa no kakra to omo ho no me hyede ni mo din safo kantanka simprimo bema wono so ewo Sompa enkran odijuma enya asem ketwa kofro bofum pa bema asuketwa me yipabre na asaya Aboagye fosuo 19 fosuo minifuntum pa katachie srebia bonchena na atwetwe ko de ewu atwa miansa ne yakosa me na meti adwa me de Sompa Mpe Nipa ko boshe asase so kansampion se kampion wo kiti kriki wo se akokọ wo mu ya ye ngro ne mpaboa da biara da the nation sank bibia bokode ya radia ya temada bote moje die fusane anokwasem
Yaw and the catcher and saying Shani and Idi and Kennedy. Yani away no ya na fedodo. Tia that's why na ya tuani. Na ye hunu se wo nkwa na home ne ye aduma saa. Wo yi ni free man ye akoba ne saa na se wo ano. Wo hunu ba bia wo gina ne anamo esese wotuo. The sent ye din Shani and Idi e mani dini. Ewi ana ye hia ye wura punso tumfo se etunya mekese. Asante ma wura na nkwa so. Nhira so nkonkoma no. Ewi ana fe me amena na Asante ma wura ma ne ba bia atena go so mamu. Eye nana afia sewa. Ma me sewa bo ade nyankopon won nhira onka ho no nyo kase entre wa hwe mane ma enkotote emfama ya maame sewa na afi yentimi enko emfa enko yanim wo hira ne dia na go so ma hene onya ne ba biko na akwasi ba afo boso mpra ne dimpa ma no da go so ma hene ye ne ho kani ene ema oja wona akire me sere machia na me de si ha machia onyina asire nyame nhar ne bambo so nko de ma ne ho kani ne ma o maame oja na akire se urade onkro mo ntitro mro na niema enkoto temfama ye ya me ni owo me ye funu no maame akoso ya de mfu a okay wo bedi akon ho na sister Joanna nso wo mesire urade nhira kase e de mo na ya se niema akon e de akonanim ya de nyina esidi a ye ba se ya afutusem no ana ya na ye pese ebi be top no so na afie bobo ho ma niema ekokọ nanim ne yetimi hwiri ma adofo Mama Anita will tell some chairman, Dr. Janet Sifabuache. Yes, he up or senior Mishra Munina near Jumapa, Mobo. Aya kwakwa nim ya nimten Asem Mpe Nipa no Medical Catchers Asem da Proso no enya Asem Ketwa. Kokosachi memo akwa bamma wa adwo. Oboso meje so. Na so shirt na fu. Kama me hu ya nam se shirt MC for shirt. There be onye MC ya no bi ha DC for wo wo na wo kan na se me na se me matade e shebe nti wo di gaga wo ye wo jama okay me na mpa nti wo ba bra mpa mo hu ana oh there be na the shirt wo na dan se wo hu batma ye good pe there be hwe wo shirt na fe DC atade na shem sa okay eno kwa na ye DS this is secretary ai omna ya na omutwi what they say land personal friends say Land Cruiser na dai Land Rover no na tie bottle no omo omo ni abai o MC ni DC no mreko di onyi papa so no di straight ni sika ni de bebrebe Ghana afọ ombatin zaze ne gire kabane de ko wishi anu a se batem na kura wo fom ga de bidie se pele kese obufukuru atimi yi di ko ye weapon twa obi na no omo material we mfe gabali gabadi okay eno mfe jirija no o nyini na nsen asan na wo na numa na obeso oditete nkomo aka nse munungu onana no ye yi anu kama na wo no gabadi no yentanto eno se wo de ayo sisi wetimi nane da bia ojirija ho ni ogirija ho na gabadi ena de na e kempri no gabadi is yentansi gabadi di oye de kosi sani o fadi akoba bia na wo twe na wia no so amoso dia do ba hatem na wia mum gade ikro mi baba bi me wa maka no utimi power tade na trouser no utimi pam di ka ba mi ensa de hyew no atuna la de dem yewo na yewo tailor ni bi wo so a la na ye ayo yiye no ai de ni be yi la na on de no apam so de bia la ni dem na la ni dem dada de bia la no dem dada oh okay na wo shebi dade e de gabadi wan shebi da enu ofo ni uswawo o ni miswa she na kwaku na nya no na me she kwaku David say twem kwaku etwem o say o tie je say wo nhero de man na yawe o say nipa emre ko nanim o emre ko nanim na ne ma sesa tu wo gabadi ni bi o bi wo bi o o pa ye mpa one weekend bi anasa video ya wada bi obi amfa sa atitije nwim na ne ewu tani obi a ona abo se me wa me minisu ni bi mpa na bi jan fra me ebu mpa bo so na me mpa bo na ero na me minisu aminisu no e de se ke me kuku bi ato e de du ko ma benya bi ato
There be another end to that. If you only boss answer the agent. I mean, I say, what do you produce? Diana now who's wearing the material? I don't go. Well, bet my man only say, none of what on go as any material or something. Akomko. Naganed. Na se se Kadina say. The man man abo man is what na obo se person so na sa adwenboni ni ho se obi enim se ade we ni nua dia na o fa kire ana se ade kro na nua dia no opeso o gifini nsem na sa ne omani ni ho first kro na kro ni ho first no betumi anante anadwo ade a we besuru aso be hie susumbone amuni no ene die wan hwe obi be wo seka amuni no ko na obehia wona manu ko na wo tim se wan hwe be hie susumbone pa kromfo ba ko elia ofo nyina anim no kwa kromfo ne no so da bi kromfo we ye fre na kwazi ba ene Asem Mpe group do so iti obo de nya yira ya ko ni fi a na ono akan boko obi anya bi sa ho ono ko a wa di onya area ho de bibi ayira ya ni fi first wo do no akan no wo no de ko bondia wa wie di ama me fa we nso so mi krom ni tina kromfo bi ona mi moni de okay na santima pon so di dwa ukuada okay ti me ma me be ko dwo bi anu FM nti ya buo mu fira hembobo ahono a no mtutom mu ni mampon de fa commercial mango no mu wurawura mu ni aso ya tiba midui wa krofu me ma me say ye da be me nua be me ya no akodi na so me so be kwa ko heso ampa wono obodi mi krobo ho first no na abranche bi wo ho ni di be sie kakra no ye comfortatwe moa me se wasachira eno kra na kakra wum dodi hunu kwa na ewum ana won se first no se ye chekromfo a na ekra se de yetimi de table si ho na no ye frɛ yetimi ka se ye yi obi afi no chairman PDC chairman NDC law no na no oba emfia no ye yi ni be mako du na we ya sɔre na we ya sɔre ha na na to table no so no mu le no ti so ko wi abode na eduro num no be wi a e be twa na eduro num se eduro du a obetwa na eduro du na eduro ma be ze eno yakobe se be 30 se 40 na no mu kan body a woduro bi ai no mu ti twa sa na amana chi no ai te se de ahole no pumpunum debi satan yan fa nko police station ma police ni bi enko juicy kan godi me na me ka kire na ne kura no se obi do abrofuo no mu se brodo so ha no ana se ntem ha no mo ye enkura bi mo ye enkura bone a eno bo so wodi ko jan abobo abrofuo no mu nyina obo so okura wo nko enemire mo ba fiu ko jan ni abu ni asade ko jan wo enemire mo ba ko jan be ya jai de obra person ya ntwe amako jan ewu anko no otwa akoko moja kakra di kosi atum yes ye kukuo no free dia ni abana ne so esi fom ni ayi kosi dem na wo horo ye de goba mbesi adi ni ebu aburo ni kakra ni asade esi so lama iye ba ko no aye kom de ya mi kro man santema posu man pam ho anu bia be ni musu ko se gu so man saka ho e na to so e na 5 cd pabra ni duro yi 5 cd shade buto e na ko se ni ho ahwana ni oyi na o de di ko no dia na be ye no ejo ya se ni timi wo mja timi timi so yare ade ya awu ji za go wo yare ye ni ayo go okay aya so Asem Mpe Nipa ye ko ye chikakra na saade ya ye kan enje bia o enso die na esi o man ni mo man na siri trases a 13 years achi ya asem o segu company ye ko hwe achi ni ye hwe sansem o ya enche yo na wunim chichirichi obodo na wonu chichirichi aba erebe na mo na chichirichi enje emre erebe na emre me na me ka to bizo wonu chichirichi omsoro o manu fu kwa oboso ye ni afio na ni fu oso anu pepese chichirichi na ko emre ni tina obodo wala no ya ka fu adu obodo wonu se first ro ho se koko ase se bi a na emre ni wo ho no du ho no ma empempena na emre na start ni efu na eba oboso ne di ehu ene de ene hwe cha na fo spray na se me na me ka kiro I say ye DDP bebrebe spray no am se wo ko kwa man suta kwa man a am so wo hene wo ho no spray so yeah kwa man do wa fa ansa first spray nya adwuma
na so so de ne yehu yade bebrebe spray yo uko kanso e beka se wo se wo se na esenka ehemfo no ofosu nkom do mu na asi fom na ehemfo yom do mu na besi fom mo so kra so na zie yom so bu amanfo yi tonton asase ma amanfo yi as ehemfo ni binim o ye ka se ye ka wa ha obeka se ye di na tem eso so nya okay mo fa story ni bewuram mo me fa story ni no ye ko story na no odene pa anu odin papa enya asem ketwa ensase wa santimem na yebeka sensase e wa santimem e hwan dia e nananom nsase na se wo ye nanana wa asase didi fa wo hye so memmo nwura wo bidie esa dia ni brebeba anu timi empempi no se ye kase ye tu obi afri ade so wa santimem wa bra krobia sante kotoko hina santime wura nyam kase de wote krabe ni kru enwoma so no se otu ohini bia ya na Oforisuo Aboagye me ya na mani agye papa enne asembesi fia o asembesi krom ha o esan se obi edge wajapade na wode afiri wonsa wa bra wonim pefe se wo nananom ade hye ekire wo na wonim se mehye ni na obi ebo awuram so oba befa no anokwasem se ya na ahomete na yi pa santefomfo mo sa asesem eni agro na se wo ba santemam ha na ye ka asase asem de o wa asase pa de King Solomon ene asase nyina ne dia na che se krobia sante kotoko hene no na nakwa ahomegiem oba ye enche nenso so no ensemu a ewo Ghana ana asantemam ano ohwe se obesiesie kama mi Oforisuo Aboagye hu me ketekete saa no wuko estate junction asase bi the estate junction so for pani bi me pese me boni di ko manso adware no se kro no papa wo no be hye pom ho ana o yesofo a wo di saa asase no na ne makura twe ho manso otumfu opoku ware penso na sofo di nkunim sofo bi di akota akene sa asase ne dia adenti sanse ne nsem ewobi saa no dia wo de ba manim ami Oforisuo Aboagye menti ase ne ekira ka ho anu ti na mpempi no so obi di nkwasi asem di nsamfo na miya ka so Oforisuo magina mitumi so no akeka nkwasi asem a kire no frise sante ne si tuoto ba akopɛ no kora asem nko a ade be na asi osakra wo no nensa asesema ye basa ade be na asi ntonso ama nensa asesema won tonso so ye basa na ni nyina nkamfu ano sabia ku sabia nyado yasis wo kra wodi fia na enkure di ahurusie asem asie o asem aba o asem aba na nya asem ketwa wo sakra wo no se adwon okurum nya me fa kodwa firi yen kra nsie yie asem kase aba papa asasi we die ya kekama furumi ya kekama dampan kire se die wonsa se kase wa santimem aya krobia sante kotoko hene na asem we no eho ne betwa hade entete ho enti munyina mu yasakra wo no adehye hona mu fire moni abre ni bre ne nafo okasa mafo ne wan kada che memo akwaba ya bibia boko de bibia nya boko sa enye boko Sompa FM mo ha o makosem ne se amode beda Oforisuo Aboagye se menko na menyemo ya ha o ne amane ye de atoa mo anwumre medical adawase na mada mu producer ase na Sompa ahwefo ene atiefo nyina nso ya ma obi bia adwo me ameka say ye frame na no do se kwaten amani onu tia me hene onu tia me hene okay na de ama ya beduru ha no mo enyina ne se yetie krom yenka bi nhyimu ben fie kakra ni
ye betia ne se ye maame nom ye papa nom ye nananom ensa ase a omodo didi so wura bi e de nana Osei tutu ye fu asase usase enya me ye fisase bi okay papa yi atiasi ensase ni mu na no kwasem ne se honom no o se papa bai wo ye wo hene Osei tutu wo ye wo hene eye enkoso hene otumfo nkoso na abọ no akwam otumfo nkoso hene e na abọ no e na abọ Osei tutu no akwam hene okay enti watiasi ensase ni mu na me bo nkoso hene no one sakra wo no nsase wo twaka bi ana me ba cho da bi ye ne asonoma so bohye ye ne ntonso ebohye ye ne jamfi onu ebohye okay te ba bi de ye ne mmohye ono so firi te ba bi okay te ba bi hene ba afo jima e wo fa ase no na te ba bi hene no we oho ono wo ho oho na pom din jina so ai na saa enkoso fo no mo bo na kwamu no omo so nsase we ye de yelu ba bia e wo ye ntie we enti papa na tie sim na ye nsase no oton e man krofo sisi so adan enti bi o ha obekọ okokofu ni adwene funfram wan hwa se na ye de katapila adwie no okokora na ye ka che se kire ba bia wasase no wa ohunu ba bia wo abrofuo banchifuo chese emfudie ni nyina odwini nyina e na wotete ne plot eton na okona akokan so a langas fo a egu honom no papa enya asem ketwa edi asem beto atrankonyanim ene abusuan panimfo ya yehu bia anamuntu asi etu bia se de be ya yensa beken sa ase ye de sati di free Mamponten police station ya kwa kodu central afi ese de fa ensasem de ese de fa nananom anaso ya kwa paja hene ho ya nenam enjinfo so enkoso hene e hokora ya ko ho e waso ase ya tu sa na mo nyina brebi kura tafo hene ye ko ho ya tu sa na mo we nyina angosi aga chami bonsu nyina asem ya kodu omo anim ono sa asem akodu chami bonsu nyina anim sasam ne beduru ye wura nim na aja ono de ode no kura ya adwuma ayinim se wode pepepe ye be ya adwuma ama wonu man apinisie abenedie a ye die super hine ye ya nya su kirefo aka maye ebe de na asem yakọ anamuntu atu nyina angosi aga amalo kokwa ekwa na si akodu central police station nyina amaka hokra de yifri na police for cancer asem bepem na me na wo kasai police for cancer asem na se afuom na obi bekọ a langa afuo timi kọburo no ye maame no mpanimfo papa baako wo mo kọburo no mo de ne ho akuta be kire lang Osei tutu langas vigilante na vigilantism si atwam wo Ghana ha ani ho de obi ho pa ebinum ekọ afuom no mo de matwofo kọbo wo mo ya buru bi ama ebinum de ho akuru be kire ye wahemfie mo de ma posifo ai etu ho na mo bi fa posifo na mo de ma wo mo e ko Mamponten mo ko twetwere mo anu asem bepem ne ensiaga ko central chesa na muntu asi etu bia yetu aso miwura asem no entimi nko de ese ko e na asese no on de gusua na wo ton sase no gusu e wo sakra wo no wo ton onofo sase saa aye se tutu no me se asase na ye kromu e na wo ton ton an wo ton chese wo be ko no wo no ba ye senka miwura ye wura kra de asase ma wa na se du se ohia na de a wo no tena se ye nhyehyɛ de chefa wo de be ma no de ama ananya sa na tie na we nso de wa wo doso se bro na wo so se koko na wo so nko no adwini nyina wo kan so alanga afro be bo ye be tuma kun kura to enti na bi asem amu kan ehu pa o Sompa FM enko fami ane emma aje se asem amu kan anu ode pa o amani huna wo no man ewo mu no
sakra unu na chese na me ne wo kasa de onodie ohini ni ho etise no ne haw ne se wo se saa ba bia wo firi no to ba bi ho no omo agya pade a no omo nsa ase wo onodie mu ana me ba cho na asem a wo kan se ebra nana mampon hene ekọ ne da se bre se bosu me hu krata bia mampon traditional council nem se na wo ye mediation se no wo ye nsiesie se de bi ombetimi ahunu hye no producer semester me ye krachi ni asem bi basa mo fa krata am na me wo fese wo na me kenkan wo dia ba betu be ya ni mo mfa so me ka se mi be kompi na makoka na makoko tu be bi na meti ma anya professional work mesle mo ha kronu su na me firi asante mampon etimi hu MTC mampon traditional council no me kenkan ba ko na me say ye boundaries no because asem no kura jamasi so sabia ku se benya do hini ni ho otimase enti asem no akoye kwasi adanta twene ubo animu enye yie ubo nchenchen so a ha adwene enti komu di krata ne ba me office na me doso mu eka mu ntemo a ka ye hu ba bi asem ye tu ni tini ye tu ni kon ne de akwakofa ne hu ntua so no nanso so no se ya wo bi emfiri kronim na sabia ku sabia nya do onye otumfo brempon na wono atie so obi krom ton nsa ase de asem ni mu owrem o kan ase na mampon hene na ese won ton sa ase na chi no afa de o sa so otumfo e na di tumi ama na se on ton wo sa ase no e do otumfo di na ton sa ase no se santima ewura me pa chon an e na ama ni tumi se wona wo kan me pa chon asem no kra na me ka kire wo o se santima ewura na ama ni tumi se won ton sa ase no ono sa ase no edose kura de kuro no kura da bleminya onya obeton kuro no mu no kura ka ho da bi media me ansem bi wo wa mo nsem media me nteme ho ase won ti ase no kuro mu ewo mu so ne ka kire wo sas o se no nye wona na filling station wo aha no me ba so ai ufiri wa na akọ egi se ka ni na watwam konton so no wono na si wo no sas no tumfo se won ton mo be mi amano asem na ba no wo asem ka metu am akwan nya asem ketwa ne ye kan sa no nya asem ketwa ya santema ya asem aya asem wo so tumfo na amane tumi ai ye wona recording nyina akora wonu a wonye to ba bi ho no ehene dabi wonu a wonye ntonso hene dabi onye otumfo Sompa dabi na wofa ekwa be nhoma be so ena sante hina man posu kese se kone koton saka wo no so ensase otumfo saka wo no ensase no ton nyina na edisika koma no a wono nim sika otumfo wo ndi asamo ayete ho no enti oton anu amo allocation ai enti ono allocation na na se etu a eduja fi stool land no ai eno na saka wo no so mu stool land mo ya ne din de sei boa masifa momo de ne boa masifa me ba cho de tie ne se asase no ohene yere asase wo ho e na ohene enso asase e wo ho ni nyina no akabo mu a wo ton na ohene yere asase no kura wo ton kwa akọ fa asem abere no ohene yere asase wo ho e na ohene asase enso wo ho ni nyina e na wo ton wa chese abomfu e na wo ton okay penny uso asem ne sei manse me tietitia se die wo ye de ya ye frɛ wo sei ye frɛ me kwa me epiegi wo krom ne sakura wudu ohine wo wo abusua be mu ekwo na pramaso abusua na che so ofiri ho pe ohine yire abusua pe okay na se die etie tiame ekasai sa pepepe ye wo hwa na ema edrovuo mu ensase no so ebe ka kire ese langas fo amba asase no so Sompa FM wo ma be pamo se ensase no wo mu dia na wo ni ni ye fre no se tutu ofi to baby wo se na za de ni e de ensase na ma no se o meton na wo fa hu sika mre no edi ben fie mienu ne fani chese wu de ubi bia si asase so a na ya asem e ma antie no a wo mo ba ho no
ebi ba ekutekutatuo wani chofo no me na mka kire wo wani bo wo so a said ya wutie bia wan pe ba bia mfa asem beto se wo hwe plan kura me na wo hwe baabi a te wo baabi no kura wo na basakra wo no ekwa no kura wo na media ha me no se wo de sante ene din ye sa na nsem so asemi ne ba na no bi no for de sante ene di be from me se me asem pa na wan ka no how it is na wa mfa wa udi an hye ho na ye wa adwe se wo di equals to sign beba na do tumfo se to di be hye ho amementi ase ma wo pani pa yentie o edi se de me to aso no e ma igibum ni abefie wo be ko sese wo di mfidie se de me nua yi kai o chia me kai o di mfidie bi wo bi koko na ayi kwasi broni say how much less body koko kura ye dwi na body enti banche ma adua bibia wo be ko ho se na wa from anu se o to ni sase no me how ba ko ne say woni mo boshi ana ye ni twaka bia wono ane wo fa wodi to ba bi hire na ba afo ojima waka kire se ba bia mode ne be ko bia mo frɛ me a me ba be dia dance ba afo ojima me na mka kire se wono wo to ba bi ho to ba bi ne ho oden ne ho oden producer se chena yenye wa nyini dia so ne ho oden pa yenye se adwuma ne firi wansa na ba afo ojima ne wo fa ase no wa di agmatwofo atonton to ba bi fo nsa ase nyina adi ene wa betie si wo no fo die mu Sompa FM di na ntonso fo die ontinsi ntonso die wontimi nko ho ye ntonso nyina wo ton yesi ene na me bete ne ho ase ene kan wa bemprenum na me kan na asem ene kan wa bemprenum me jata mu bibiri ne bie tam no ana be hu nipa awoyo nene me bofo tene ko me ntie na nu mu asem papa yentie o edi ni ti amu ni se ensase no bi wo ho a wo hine ensase no na wo pese wo yo wodi bi to ebo akodwa no ho bra na wo ye ho nkrata na me wo faasi wo ma ono no ma no ha nyina no won na aton sase ya mo ne nam so e wo tv no so wo no aton won na aton wo no fo sase we nyina me nam se wo nana sase a aton no kura ya so ache wo no kuro waji huska waji huska o ye wo konta ma hwan ono ani botu ya de bo wo no hu bra ana se wo no ani wo so de bre wo tumfo wo de ahye wo so de komotu da bi o asempa ni ya ka asem si wa santima because me no dia wa we koto fe no ka so ba we kura ye nyina chinyi mi wo fo so be ma no mi nsuro di pass awo sapa so be si da sani dia me menti ase ana wo to wo no sa ase no ye be kwa kohwem kura no no na suku da papa bi ansi ho ye be kwa kohwe wo asuputi kura de bi ni ho eno no na nananum ja ese da bi no Musu ya bona kwa mu fa he enkoso hene sante yire nkoso hene ena bona kwa ehine let you say wo kura wo nsom wo fa no wo kosom wo hene bi na enkoso fo no so ma sa ase da he wo mu ni me wura san enkoso hene de minim sabe babia na sase seke ebuza ba bi omo sase koduro e bi e ho na obetumi akwa akodidim di a ene ka omo asemo asem na ko ye de akoni wura na ho ankosi aga ma aso ase ye so a ye ho no fu e ko ye firefire ye tuntum e de ko e ka ye de ka miensa 27 ayi sprinter miensa ene ko ye wura arable na na kora obehunu do mu aba ahemfie ho no e na wo fa akoti kwa ma wo mo de mpanimfo ba miensa anan e ka ho mo ko ifi eno mkoto na sekasa ai de ko ba ya ne se asem beduru ye wura nim nim se ja ifri aso ase ai ho no no ko manhia no
se jabo is kra na asenka Sompa FM enso bepem ne enti wo mu na ya wo manyan kofuo mu ho wo me yanko asase so nyina wo so de ton an wo ton e na langas wo na de ton no musuro akoye hunihuna maame ba ko be fie di okron na ye ba na je wo so ntimi nani wono kra mu de mo sa ko keka na ho pamo maame no achese ahomte me maame ono na ye me ba pani ino ko adu wono ne body fu ne banche ukodwigu ye maame ne ko hu ye firi ho me maame ayare sabia na bi o se tutu o filling station mo tweme utumfo so mpa hene ora fo ye konye kotua ho yade kakra nipa benya so na yade kro ya the sciatica expert 21st clinic or for 21st clinic oba ye nya abanwe ho da bi odwumadi a wobedi nya sanketo o na sa sciatica na yade bi a yi pa se eso sisie na efa osiremu na akokom na akwakokosu na se sa sciatica no ya pa na se ne besi atwu dwimdwim no ano odene odofo sciatica na meka nam dia na 21st kin kuto ena timi tu sciatica yade no ase yade bibiri biada yak fa nkoda 21st kin na onko yemwa odofo na no anda na ye free Europe wo ebesen ko South Africa sciatica na yade bia na yetu ase edema na odofo ye kona nya kwakotu yade ase a 15 branches wo na 21st kin ko Ghana mema ne mfidie ho asem kan de 21st kin ko mfidie pa massage no so adwuma pa kumase wo ehwa wo basisi adabraka wone Sompa TV Sompa FM no na wo abrosa kromu sa na okọ oboase akanse Kotesco Junction Dome Market wo hu wo won kran sunwane kranza tachima 21st kin ko sinye mini 0540311311 0540311311 what of Father Martin Seba Mr. Roma Father Drew na make for na me dia ma or for Roma Father Drew no Roma Father Drew no Roma Father Drew no no Father Martin Seba Mr. no producers mesre munya modwuma Father Martin Seba Mr. Drew no or for no Roma Father Drew no mo ma hanye din eduru ba bia kidney no eho ya aka sa kidney no eno de ha adwene wo na kidney no kape na wona se ya tata wo na mia pe na atom enwodwo ya de stroke no ase ya de kontomira kaja watoba ha emira de akaja eno Fadamate Seba Mr. Roma Father Drop bi nom ebebo apa honam ye oya honam aye mmere Fadamate Seba Mr. Pressure say you say diabetes no ha adwene ya de kronkro bia da ba bia etunuro bia da wo kwa obenya Roma Father Drop bia to na wo so watumi de atu yade ase yesi emanya nkopon nye na dwuma wo eno tiempe Roma Father Drop bi na yemo bobi yentwitwa bi na nwoma nkonkan pa 0247919122 0247919122 Roma Father Drop ene ye kanfo na media ma asemasi wa santemamu o asemasi wa santemamu o na obi be kasa die be potepa na si seche jamasi a ama twene ana se wonyi otumfo brempon wonye wo hini bia na ekuo bia ma akwamu hene na odi osi kromu a odi ne hene baako na se asem binti se yewura ma obi nkonko hwe na chi ewo sakra wono a etie nyina ye musa ye ho asantema musa sa hene ne betumi akotonton zase ana eno na sakra wono fo so mo ntiase na kina ka ho asem o pani pa memo akwaba mejo so awura ye frɛ wo sei me de kwa me boatin di bire ne se wo sakra wono eba che o me ye o hene yira koa noki panipa yentie wu na mo nsem a mode aba ha die mukuro mo mema ni ho mira mema ho mema wo no pa me kase no bi be kase ofosu Aboagye ko sancho kwanya sa na me pese be kire mo de bi ni mo jimi ye kanya nsasem mo be kwa kofa na sem no ye ka mema se mema ni bi wo ha de nanso ye ka bema ye mo mo beti agasi mu ni bi ho ye wo bebre ye mo to na de ngukuro mu na bi mpaja bi
ebi a petesi no so dɔɔso ah Mira petesi dia sɛ mama na manoma brada Mira entesa na de tie ne sɛ wo de mran so hye won nsɛm bebra ebeduru brebe na fe wo ne abai na ekɔkɔ ahye nipa ni kuratuo taya na wo de kotwa no enti wo betimi ne nakɔ David eno ye babru mu de tie ne sɛ krata na ebedi wanim Mampon Traditional Council no me na no me ne wo kasa aye no okay aha na ono no wo ye nitifo sɛ wo bedi bɔne a na wafa obi abata ne ho saa krata no wohwɛ ehwɛ a enye ye nana na wonya ne ba bi kro no na kachi ne firi da sibire se bonzu sa ne te na de ma ye di mamponfo ho ya no sɛ ye nya krata we ne ye ba wo mo na so sɛ krata we ya pie na ye hene no satam na da sibire se bonzu otoso mienu no ho na hye fridge m okay na o hye ase na o de sa krata we di dwuma ne de na te ase na wo te ase kopem sɛ otoye ena ye say ne ye bekɔ hɔ na afi ye ne wo makɔkasa because de ye hunu no e wasi ye hunu de etue mu ye kɔ Mampon de di kai e mo hye ye da na de eya na wo mu ni sɛ wo wakɔ ba bi no e de ne kɔ adu akoro no ɔno kɔ hɔ bi na sɛ wo nso wo fra o mo mfa biem because obia allegedly minimude obia ansa kane de enti wo fra obia mfa biem ensɛm a ye kɔ so no ukaya ehemfuni bebre edin ewum na de enya no kure wom ne se sakra wo no ye ne ti obe ayi jamfi no enko hye ho da asa de kura wo no enya no kure ye nko da sesi akra ye bai na nka omo ne ye na eba ha sa ekuro ye no ye ne omu nyina ne nam ba bia beko bia ye ne omo ne nam enti entokwa de ebi nsi da na se kentokwa mposia enka mo kra mo ye hwehwemu mo be kɔ Mamponte e be ka se o bibi sa aba nkuro mienu ntem ebi nsi da na odi boni bia o ba bia o de fa sesi a me na o kasa yi me wo audio su a e wa ha ye nananom a edi ye opemso achi no ebi edin apie audio nim ni nyina me de ama producer omo akɔgi sika wɔ ne ho ana me ba kyɛw ensase a waton de ama bi se de make bia me ka se wa mo musika ni bia allegedly an me wo audio a e kire se asase nan we de ye nana mamsen hene dia wo ma obi entache usida wo so kra ba bedua gu me de ma papa yi ana kire se wa ma nana no bi nsase wo ho me ba chwan na nye mom nye sikasem wa ton oton ma wo mo okay aha sasa na meka no enti odi omudi atoto so na se si amene okasa yi de nsase no a ewo ho no metimi akase uche wo nomu wo ha emu adu okunu mienu de waye cadastral atoso ewo kuro no ensase nyina ya waton na de wo ka ne se eye ntome ene ye kuro ehye fine kuro mienu hye se ono ba ye mpo eye emfia henan ni a enka studio ha yeti ntome ba kusi wa enka enko ha ono kuro no nso ye susade na nso ye ni free ye no de ye hunu nyina ye hyebo a ye bo no eye ntome na onofo de to ye hye we ni we na ntome kakra ne si ho we ni we saa enti ensu a separate wo no ene enkura atwa ye ho ahia no wo ho ene papa yi ba ye de ne fa so ensu no sakra onofo frɛ no afiesu afiesu no ye ne asoroma so hye ye ne ntonso hye ye ne adanwoma se hye bonwere nsukro na afa ebra na awuramu akobo odam ewo edweso enti nsukro no na atwa kuro ni ho ahia ye ani kuro we ena o de say sa kuro no a wo ka se wo mo otumfo ese o mehwe esoma wo mo no o mo no nso no ye ne o mo hye ewo ho o mo kra de sese asase betem o mo ni bi eno ye jamfi wo no okay wo mu ni asase betim se kura wo ho amato mo de nyina nyi wo mo we ne di ka to wo mo asase wo ka krata na wo be hu se wo mu ne di ka akoto nsa na ho na sa eno tibesi hanom na obeye boni bia so a odikai eden krata atoto police station odikai de bi ko Mamponten no odi bi akọ Moro market na afu akọwie wo central mimi wo hoyi ya becheme ye ko ya prosini a wo ho ka kire me se na se tutu nsa ase na moton na sa prosini no
ma ka kyerɛ me Nyankopɔn sɛ ma ne pension pay enye ono na beche wabo ni dua me se ne pension pay obi na nchama wo mo ene ma because eye yiaw e na papa no odi mi hyemu anadwobre na mbusa se boni be na maye se makoto na na se tu asase nipa na nya wo hene de edi kai wo so kura mfra santima ma wo bedi wo pa nenso de bia de meka nse minimu da obi agi adi nti no obi anim se ne yonko ageme enti omu bugu ye so ye ni kamafo enti nana de eko so ne se ehemfo a wo mu din ewo audio so ama media ma producer ni nyina no emre bedu no wo mu nyina wo so obi aba ebeyi na no wo papa no ensem ho esan se omo ama onu fire wo mu sesi ameno kasa yi efiri chineko wo ho na police car besi adaya asase bi a obi de ma me a yesi so dai o se tutu abeton enti no ye be chewu nipa na wodi bone ne de wote ho ne so amamo ani yemo yawo nipa na wodi bone no wote ho as obi anim no apolisifoɔ no obi aboye mfita eduku ukoye case ya obi amfiu but ono de na meseye ma ponti apolisifoɔ mo ne ese kete na eda ye bedumi kokotu a half acres na me yare da fie na me ma menu aba akokɔ ye na meseye ma me ne police ni nka so ka kire mde say menya sika atɔ yagu om ka animu amana kwa na me so me yare da fie ampa papa ne de ayi ne be ma wo so obetimi de atoso a odwi kokɔ ni nyina ya asesi ameno ka say ɛhɔ no allegedly wo say ye nana mampo he na wa firi mu no wona beton 18 acres e wo sa side ho da se be se bo so nya ai sabre no na ankrofo adai esisi ayi ho wadwi ni nyina ya ni nyina ne mfo ni ewo ɛhɔ no mekɔ hɔ ahomache ene ko video because wokɔ na se ankrofo ni bi hu a papa obusa wo se wo yo noni na wa nhunu nyansa ka se da bi memfiri hɔ a papa wuntimi mafie o ma bo obi tuo hɔ pen etu ankasa pay de one shot no mo me man time bia na yensa ase ne ba ko bi de ya fafu no wo so ya mampontia police for ne di animu e ba ya be fa ya efunu mo fa ye no mo hwe ye no na ye tuo ne ye de aboni pa ko ya no de na as wasai da denti no mo ye nhunu se tuo ana se bibi ena omunu be fa ya omokosie ye enti wo no asem de senye papa mo a mo ye meme na mo be ma asem na duru opem so animu a ohini bie ni hono mo a ye besi ni so ahemfie wa papa na obete because ba bia ba wadwen so de be fa bia no na ono so adikai wo honom na wakose ho ye wo hoyi enwa nyina ye tu abia ahemfie wo emfie mienu ne fani ye papa ye nana onyante ba bia asem ne wo ena se ye yi yanim enda ye kasa wo hayi emfa ho se obesoma ne nkrofo nse mo hwere ba bia nkrofo we tie efi se ono ahemfie ho de hye baako abrante me ne na nenam mo hugu su gunkra mo de mo mamo ni mo mra ai me ne abrante na nenam prince ne na na ti hoyi na prince no eye se ahemfie nsa ase ne de ompene ma Osei tutu ne mfa eko ye ko hadai etu ni firi wono because na o mankrofo ba kuro no behwehwe boy no enti na wosi etu ni firi ho afi na ya wose ye pra kora ne nkwanti na se ne ko ba ne sa dia sa Osei tutu no ye filling station no ai wa ye mo nkoda o sa enti na wose onana na wa ye soja aban no de time so sa enti na wose me nanan esan eni ni din yie se de ewonya nsam nti no me nana no san epe nkrofo kan ne ho ko ne ho ekopa achew o na se ne mo na masoso ne la show no na papa onse bibi wo ho no ma ye nya mansem pi nipa no etu e wo de nam wudi bem na wa sa akọ no akọpa na chode wa mantim ye ne de ekum na sem no woni de dia asante ya asante na nanom bi na du omo kra mo jato ho ma asante ya asante eba baabi ani enya kura Yesu Kristo so agya makuru wa kura kempa me ifise ne mu ayehye na so konkode no de ne moja to ye kura na ka asem ka mudi be maka mosin statue kura ma sese kura kwa na busuafo so edide tina kwasi buroni akwasi ampani ya blaster akobo bu wake up ore nsa ko bu mu Suarez sa na efre no na ke ko se semi finals wo hu din awagye na mo asa akopa na chewa ekwa bi so na mo na motimo mantim ene de ana wona menya adwo me don ya adwene mo na mama ni tirimo ene de na say ya se bo Sompa FM kete
Ye do anu ase ewura. Ye do anu ase. San same we na Asantema ewura on pete no. Because me sa samu we no a. Eduru ba bi kura no se Asantehene ene mwagwahifo mampon hene na de unu asase ahye Osei tutu nsa. Eno e wo fa hia. Ni e de kone e de nkrata we ma Asantema ewura no wo kenkaya. Ni ahwe tam wo de asase no de ma wo. That's say the ono de wabomuto. Bebre. Say ena o ka ya nso se memfa obi e ma asase ne so. Nkrofo ni nyina nso me de omo pictures ya ma papa. Nkrofo na ode omba asase ne so. Yenya emu mienu ena ache wo mo wo Atasaman so court. Obia nso police for chi no bi omu eyi tu ofire ne de ya wodemu. Nanso se de wo sitie nti no kra no nkrofo no mo anna cells kra amade anche. Enso de wanom tenamo a ya che no no. Wono de woda cells ya ide ne kokko. Okay, de wodi abaisika wonamu o. Onena mo kokko to ne agya no. Do de bangi bi ba ye gigi amanfo sika ye nkohu ye. Nanse maami bi ya che no ananse Nyankopon asa agya no ade a wo ye ya che no no. Ebi nu so gusu wo TV so eye bi. Na sanse mwe na wokọ ka se medical ka cho se Asantehene na kan se tuto ba akopẹ. Ye samafo ye nye. Se ka se brasa madu be yi wanu akwa wo mabiem. Kuru bia ye firi mu no man bia ye firi mu. Akoya asem foforo. Na ka ya se kura wo ye dehye e na ka wonsam wo bi kura wo kuru mu. E na wo ton sa asi kura no a ekwa bi so kura no ke bi kura wasi school kura no aka betu bi don say so we bi ne de kura ye ebokuru yi ho bra wo de ye nim ba bi a obi kokko wadwe agu na wo filling station obi de ja batum ay asem wo ma we mu Asantema ewura je so obamu o sanse boko asem kura waka adibem mente se wa this is so Sompa FM kameka se sikadwa ne Asantehene se wo mu ama ka Ghana kura ka nyina sai dadada ka Asantema sanse wo de nokure na ye na dwuma asasi ana meka ho asem a mesi eda estate junction wose munyai satam kura na otu kwa ya che mu ko heso obi atimi ayeso adwuma wose che se meka ho asem wi nipa no kura ne document ne wo fa breso osofo na dibem ubedi sofo da be ya o se asase wo dia orofo aboatati abetwa su age so na maba so ukoto se okrama wosi pataso anyo na fo ye obi ne man so si wadwuma ko bi adaworo ma Oforisuo Aboagye efiri dwada kosi ni fiada so Sompa Asem Mpe Nipa sisi se mapo menteme ho asese wi bi no fa be dan wate na abro ho asembo let me say what me person me di hini awo me fienti aya na no ma me sese me fienti se metals me don't use let me say what say no me popom ani di be tedi amame enunti ana metals de ni nyina me to free frank enterprise tas no size be na wo pe 60 by 120 60 by 60 polish and rustic 40 by 40 polish unpolished and rustic obanyi ni level of frank enterprise now wolf tas no 30 by 60 25 by 40 and so many do ho washroom floor no so no 30 by 30 sizes ni na desire who do be away pe no obenya bi e ho na bag w season na hodo so dia the water closet who do be obenya bi ho kitchen sinks and the taps who do obenya bi ho washroom basin and the cabinet any Turkish doors papa orikoto ofie na no a comfort mu ko wian so no frank enterprise na obenya bi so so be frank enterprise oh techno market magazine room and celebrate Bernard filling station no abrosa ye mu a ho and frank enterprise ho na na dia asem da kura ne say so wo buru is bono any ahafo e kwa kopem no for baby a
sɛ wopɛ tiles papa ne nneɛma ma wobɔ so bie tu akɔtɔn a ɛntɔ w'ani nkɔ baabi a sɛ wode wɔyi bɛkyɛ Frank Enterprise ne yɛbɛma wo ne papam ɛne deɛ ne boɔ ɛda fam frɛ namba yi sɛsi a na te asɛm da ɛtɛn deɛ baka akyerɛ wo yi namba no 0245 283458 anaasɛ 0205 987868 na kwasɛm ne sɛ yɛka Frank Enterprise a tiles papa doors papa any WC papa pa headquarters number 1. Oh, David, ma bantem. Obi yes mu mbra ni ntu kwa na ma bantem sa. Babe, nya botre. Oh, o se mutimi delay kakra. Ta say, nana, babe, mama yen pe baby ntuna. Na yen nom kakra. Yen fan delay ya kwantuo no. Bye. Losing the red with the blood. Losing the red bitters and Bemansa. Losing the red bitters and Bemansa. Bama, Brian so Memansa. Yansem, one time many power when you feeling watching, and says up in front of FDA, Aji, good in Graffiatum. And say, Osei Yaw. Okay, Yama Ashafo, any atiafo, nyina akwa babiem, eba dia santeman agia to wear some passing penny pano. Pepesi pay was in the pain, Asem, no cre edituo, sanse neka dempa. Oba pani ye ni afra wo sei e pa cho ye frɛ me amadichuma ama adutwum amronsa me fi sakra wo na ahemfie ma me na de be na ka baba wa aberwa se ka wada o jojo e dan ka ye mi wura o se tutu me na asomrafie ju a na kramanya sabi onya dabre no o se tutu no de se me kasa me tena fidie so aka na asem ade odi adi wo na ofo a ana odin eno na yetie no emfie mienu ene kakra ni abrewa me kwafuom ne mena na kwafuom ye wo hwa ye behese dombi na ye be mema kantin kan ye betiri gidigidi nipa be dunum me hwiase ben prenan kafra me na na asuso mdikamu won kura de nam se wonim haba mu nti wo yerai me na ne yerai na de atia ne se wono mani anya ya dwene kura se ye betete asase na de yehu ye ne se komfuo mu ani ehu se sade da ye nsase no manfo tete ye komu ana ye wo se tutunu na tete usu mfiri ho ani na wo mfiri ho uso ye no mo hye no otete de ani agya obi ansi na asase so e na ne yensu yentwitwa no hu se bi a ye tete de a bi kura wo besan se won so wasi ne bo odi matwrofuo wode info matwrofuo matwro lala yani aya beti akasi omo ne info no matwrofuo Sompa FM ye kura etuo oh na ukwa ani e de apam ukwa ani e de apam ehon so ye no mo hye sabe ye firi tete ani jamfo nofo ena bohye ena asonoma so ena adanwoma se bonwira asase kura sabe enya adona tete edi ya nkeka wo no hina asase okay enti yani ayate ho no ayade entoma tototo ye ho hye no ye nkon yenyehu na tese edi amobobo nyina nkuredi nyina no mu no obi ani asem dabi ye no obi ani asem na te obabi no beto mu dabe te obabi no ukura wudin ya fra wo te obabi ukura de ye boss ukura wo nka ho frizo te obabi dada te obabi enti eba ne sa no ya ye bubu hwi ya nyamede ye beduru fie no na wo se enka ye kɔ aprosifo ho na ma na hema asote ye no no osi dabi sana tie de a na apagya hene wono hwensa ase so ene ye nkɔ apagya hene ho ye kɔ ye na apagya hene no kan ase eti saade a o frema mponten commander no na wa manipa kɔ asase so
akɔboa ampa yɛsan yɛakyi Mamponten commander no ho ɛbɛka so ɔde matwurofoɔ ɛna gu asase nso pampam yɛ ne ade still matwurofoɔ no matwurofoɔ no afei deɛ ne ti a wɔn mu ne sɛ yɛkɔɔyɛ no apagyahene saa bɛ wɔsɔkɔ South Africa ti South Africa no ɔkɔɔyɛ no na afei deɛ kora wɔni hɔ na ano ɔden enti nanahema yɛ ne sɛ saa na te yɛ na sɛ nana apagyahene tu kwan na sɛ state no a wogu so a wɔtɔn saase ne dia ɛne na yɛbɛyɛ sɛ yɛbɛkɔ nana sɛbe santehema hɔ yɛsi mu kɔ hɔ ɛna ɔka sɛ sɛ apagyahene ni hɔ dia ne nkurɔfoɔ no secretary foɔ no na baako yɛfrɛ na nabi baako so yɛfrɛ no kofoɔ wotu ya me kɔ asase no so kɔhwɛ sɛ de nɛsɛ be mo kɔhwɛ ɛna nana santehema ayɛ sɛ nana pagyahene so wɔbɔ de asɛm no bɛkɔ ɛsɛbe ɔpem so hɔ de a ɔno ntimi nye ne nsɛm asɛm ɛnka anokwasɛm tie de nya botere na wɔmra pagyahene mmra ofri South Africa ofri South Africa no mmra nana kandeɛ wo kana ma nibira sɛm ba munya se de no asma yɛ ka yɛ nibira sɛm o na mo mfa nsresere ma me de kasa afa de wɔkɔɔyɛ no a wɔma yɛ de na no ɔde wokɔ Europa to ma polosifo a yɛkɔ a yɛsi sei ne aba yɛabelo afa de bɛyɛ ne sɛ emuayɛ ɔde ma yɛ ne sɛ wɔn mo kɔtoo hye na hye no ɛkɔtoo yɛ no tɔnso kɔbi kuro de sɛ heman obubo nkuro bebree enti ebu asase ne ma no na hwan ne ɛma wɔno wɔ sɛ tutu no ɔno na wɔfiri hin badi na wɔno yebu asase de ma no enti mi wura de ɛkɔyɛ ya ne sɛ so obu ama wodi a ɛne na kyea mi bonsu no yɛbɛkɔ akɔpɛ no sɛ ntɛ yɛ no kura na ɛbɔ hye a enti ma sɛ nipa baako kɔgyina na chi to hye wabra eje nso ye no mohye ye no bo hye anka mo kuro ye ko bi ye no mohye ene ye kɔ ayi ho kyea mi bo nsu no ɔno ɔhene kokoo bi wɔn de akura ya na mi wura fin di tietia kokoo bi afa de aso ɔbɛka ne sɛ ye kura no ya asɛm wɔ ahemfie si epɛsɛ asɛm no a ye ka no me ma busua panini Sompa FM. Ofiri mo no ya mebo omo amane. Ahenyere so ewu ye so ya mebo amane nti ontimi mfiti preko mfa asem no nkɔ na nanim. Si epese wode kɔ eme ye kama ye de a ye ntu anwa mienu. Eye hwan no. Eye kyea mi bonso no. Enwa mienu no aye kotua ya no kura da na odidwa no kura wode no kɔ si wode kɔ ma no so wode wasi nipa no wode kɔ wasa age ye mpema duonu na se sa chiam na wo kana asem no wei Jami bonzo so woni wo kumase wahu wono chiami bonzo so wo gi nwa mienu ansan wo de asem no kɔ so eno osaji sika pudo sei asem bi wo wa papa yasem okay wa me ma ne kasa mani abre na me kasa o asem ba ne de wada ma me chia me bonsuro ma nhia wa dwunwa mienu so de asem no ko tu enya sa eno osaji usika sei osaji sika empem sai 6000 wahu so de ko tumfo no atumfo aka asem no enya sa na siya fa wada de se kamutra mu fie sabre no me ba mani abre de matene wo masum mutia minim bia meka se ye fa wada de a kamo ma ha me ya dai ana mutima sesa Satin de no ana wo ka se ye me fa na metietie ma na anwumre sa me wura pa so sabre no de no fo no wo ma mu sa se na enye ka etichia me bonsu no je mu nwa mienu so de komo eno saje musika pudo 6000 na chiami bonsoro odi chiame dia chiame wodie obefre o manhia ho wo manhia ho enti no enam sade sa wo se tutunu si haye tete ye no ono ni wo fa efre ne ba fo odwuma no wona na edi ho sabi odikuro wo ti akire wodi ya chiba manhia ho e de krata no omodi koto hye no copy
ebre tiami bonsu ne ye wo ho ene o man secretary no ekenkan ye se oni onu hene mochi ena asam no so a asase no ekoto ohie nso ni onu hene na ekoto ohie tiami bonsu man secretary no kenkan mu wie ya wo se firmament ho mi kofi am de beto me de ho ahwese eni nyina ye pa enti wo mu na ama kwama saa wo se tutu na di ani wo banchi na wo ho anu wadwi agu wo ba chese koko nyina wadwi agu ma mo ka no kure pa na se frɛ wo sei me de amadi twuma na chese asɛm nyina no awudi abamu ani apenisi amusie nyina no chiami bonsu na ba ba nyina ni mu bi sanse e wo se na ko timi dia sɛm no komo petro enye da me masase bi kura wo eye ma me wa ton ma rest ti e wo ho de koya wasama obi dia na mesimu ko ne ho a waka kire me se wo de ko mampo hina yie na okoya mampo hina yie no wonu ofo amanam se edwa kakraka we ana ye mampo hina yie ayi Osei tutu no. Neti ko amada asiblese bonsu to so make. Sa da no amene ne ko kan asem okura mesi wo. Wo so plot no to ne ko ayi. Wo so de ko ayi. Na me se me sabe. O de ma me to bo ase. Mentima mpo hina asase so. Adenti na wo ko ayi na me masase na. Oba bere wa matena asase so firi 19 kwadwo ho bere so. Na wo ko ayi na me ko ayi ba bia. Metimi abatu ba bia befo asase akoto. Etu ose wo asase no to ne ko ayi. O de ko ayi. Wahu. Enti Osei tutu ne de ye de fa ba bia ye nya no. Ye de fa ba bia ye nya no. Wo ko ase otie sika asase ba ko. Wase mamse hene dia. Me ekura me amasase o. Me dia o. Wase mampo hene asase. Wokofa man bi. Ye se frɛ no wo firi heman. Me wura fini ne de. Ono sese so wadwane o so ayede. Enti Osei tutu de wadi wono for dem. Wadu no for them eni eto ya to banji kura na edi na me mete kwa abere me nananum makasa opim so awura duo ache eyesa asem ya esun ene kura de eche se timi nti esun na ama wahu na chese mo asem we no ankasa no modika de akọ opim so awura duo omo ba wo no ho omo ba sabe ya ayefie ho ahimfie ho ehwa ne omo baaye so ya nsam na haye no de ma ne baaye nyina ne se ne nana ba ko opim so ho bra me ba jamfi ntimia na mde sempa ekoma ne se jamfi se mu amamu ameboaye ne a ye no aduane aboye enti Osei tutu no so wo fiti kura so okone ho a se de osisi ni fie na am so ye kromfo nti wo fiti a wonu bedi kan ma want to sabe kaka me nto anu kura de sabe wanim de meto na Osei tutu de me ko ho kura me nche anu na ma bonidin ato sabe fiso wato asase de akọ ayi ye de na ko wonu ni nipa wo bo no hene ma no akonwa ma no wonu afọ ka mienu ene ye koye a wo se wonu asase kura de won koso na jamfu onu asase na mampo hene dia hene nsa se onton ohene no bisa ne mprensa se me na me do me boss safo hene no ma wo me mpanim gu ase o ka che Osei tutu no o ka che Osei tutu nse wo hwe Sompa FM fa onofo asase a ka na me mpanim gu ase na de obo Osei tutu yakwamu no mo se ye frɛ ne sei nkoso ye frɛ no ono de obo na konwa no sentifu ni wa pagafo ho sanse me pese me kobu sana bakosem sanse wo bi na wie bi ti se nkoso no wo tumi wo sakra wo no dia na kwamu no so betumi afamu akwakoto wo pa mu tie de meka na za na se nkoso no kanse wo no ni tumi wo sakra wo no dia na ne asi dan eno se tutu na tie ye frɛ ne nana nkwanta bisa producers mo tro din na mame enti nana no kan se se wa asem we be fa no wanyu wan no papa eno ti na se duru ba bia na do tekra we ni kuru enwoma so na se tuotu o ni bia na ye me de manka to na me kwa enu nti no ye hu o ni bia wudie
ye hu apakan bi a wotimu na wo de ton amanfo nsa asidi wo wa fakro ye wo na yi bafo odwuma wo tayachi na kwaku bia wasu na sa na se tutu adu jam fistu land na no so le de yan ana wono na akoye ne wono ana ya ne wono na location bi nkura wasase ne so a na menese wono na location wasase be no wo ikoya location ene ku e wono no de ne ayi adu jam fistu land no adu jam fistu se ne jama asidin ana meboa ana de bi na se turu sugu ha amafo hwe bibi yo asantema wura wo ho won ko ba bia o na wotu kwa akọ na chi janchi kafo wo mo hwa asantema chi ansa no ko awasa abeto na asantema abetu sikega de be na esi de be na ba na santene da so ye santene ni ezu obi di o se tutu o say asante amamre ne amafemu amane ozi abono ko mu yin na me kwa nye we ya me ye to me to asase me to free na nanom ho me to asase bi afira kwa mu hene kwa busu pani ho da me to asase afira hema ho kra na bia ohene ni kronim na akire ohene ba obe nkrata aya asem foforo orofo no bi studio so se men kan kire wo se se de be ya obenya nkai dum ade ato aponto ne abadin tuo no nyina da wona wo camera ano odene pa na se eya yiyo ene na wotwe dadie no nyina no obenya video wo ana se film picture fo nyini na ade ato ode be kire ma se ona na ho akoye na eyi eniye hwebi satana me ababa wapa orofo no bi studio se betua ye we nyina ma na no asante hema akwa akurai ombebo adwuma wo mansia enya asem keto orofo Ghanaian film na wo shoot a Novigi Studios na mekanfo na media ma wo yenkopa wo mo ye wadi ni nyina wo be ya ma kama ye nyankai dum ade ato malam abasi o wankran ho eno wo woni first kokro street ne so hope na betimi hu wo mo ye frɛ wo mo ahoma wo isu ai 0574715778 0574715778 Novigi Studios so me kan to se brei wapedie bia obeya ma kama onofo tago heba mesha and capsules wo di amanfo asam ama won se sa tago heba mesha and capsules no eduru babia infections no ya hadwene ewo wuni paduanim orofo sa infections no gonorrhea ne nwia ne syphilis ne dia keka no wanhwe ya befa se wo de nka hu mame pebre de yellow bi enwu pitu mu no se de na nkrofo bi ye ne kane bi no da bi wadwere to se free mu eno ene akofa yade ahodo pi na anifra kra de ne wo so ba no ye be wo no na no mu papa mienu na nyoma basa ebeduru ba bi esi wo ye nsuo ba infections no de timi ye no ano ode pa watenka wo fom oba ne be ma petago heba mission capsules ni binom ebebo apa rade akwa ne bo akohoma gu on kanja kansen won paso pagya ni mu ana atiada se fefrew ehyimu ana adwo manom pesa bema petago heba mission capsules na kira kwa wate betumi abo apa mayen fra bema na se wonom tago heba mission capsules ni bia eno kura de kokosechi yawe ewuramu atitiri bibia be kama pa tago heba mission capsules ba bia tonduro etunuro bia yenkope bi na yenom ebebo e pa 0243228296 0243228296 tago heba mission capsules na yekamfo na yede ama asem wasi wo sakra wo no semwasi sakra wo no kuruka kraka ni petimu nipa baako pe twafufu diplomatic wura wonum o maba bebiro obia obi ka obia obi kire o hwe o mani pa abrahu adwa wo na setimfo ka so be wuro no ka wafa na betia enye Ghana haya ne ka se matwofo yatwamu vigilante as a one yatwamu na de be na si ye na ukosakra wo no nsase so a yaso ohini bi o se tutu de na boya akwamu hene ema enkoso
efeku yes koso hene abreko na mesoma me bofo tene ma ne ko asase ne so se wonko no wonko hwede asi wo ho wonko no wonko hwede aba wo ho na womra medi ho adansi trudo sanse wo fosu Aboagye menchia maso nti asem saa na mi hye sufa yati owuo de se wutie nkwa so de den ya no a ye no de wa asem fa ho no ye beba ho sanse ye nim kwan a ye fa so ye adwuma anu tie ko se tutu no kotie na enum asem na wi ase de wa so de na wa so den aso den na wa so den pa kokos mema wakwa aba ovoto meje so tachi bibia boko o Kristo adom dia utumfo Oforisuo Aboagye unim se memi chia maso nti asem se mitie onufo nko ade a mi hu ba bia me dia asem no kwa akọ Sompa FM okoto na na se etu no me koto no wo ho no o ma kwa ma awura me ko me ntse me ni onufo na bi kra na ko o ma wusuo no me o ma mi nsuo no me onnom ye me no me bompa yeguso bompa yeguso ni obetumi akasa ai oboso me da se na ansa ye bekọ nana osietutu na kache ni nsemu a enanya nchi amro oboso yi na ye ni abro na bedi do ho kai kromye me kai enchia obi a sisi agina so me nchi obi a anya nu ho aha oboso medical kache se ye tikrom ha na nakasa obi nkasa bi no ene saa na man ye twamu o ze ye ko krobi so fomana le mu ho ye ko ya na hemfo no kroma afo hemfo ni bi no no o ma yo ma se saa tia no vozo atwamu o am say tumi no eka bibi ba na nka bibi asa o ana tumi ni nyina no ebewie yewura otumfo saa si nyina wasa me na me ka kyerɛ wo otumfo gaza o de na betimi aka ona so ye ma hene kra oboa etuofoso ye adwuma na ye no enye obi anim guazie enti na ye de ye te ha enti no ye de asam na ba de ewom no ne aka sanse adwuma na ye no ye de ma Kristo ofoso ansa ye bekọ eye nana osietutu akache bra me kọ ya orisa eye ne kasa de hye mafrum se memna na me kansa nkyere se ensem a honofo de to ne so no enye no kore no yankonye nkotie voice bi ebra na voice be ya langas fo no ekọ hono sabsabi atete ni o ha wo mo de fam no yenkonye kotie kakra bi ne ba na afi ye de nana osietutu asem o kan and then wa me bo ankere me ansa se mi we no we de eyi bi anim saa yenko ye ni bi anim saa ti yenkonye kotie kakra ade akura nchu kwasia asase bra ko asase wo ne hwe so asase bra afono brante na bra wura mo asase na wo de besi kwasia be bom tuo kumo mu asase bra baba ma mehwe bebi a oti o be du ma me ade akura nchu kwasia asase bra ko asase wo ne hwe so asase bra afono brante na bra wura mo asase na wo de besi kwasia be bom tuo kumo mu asase bra hwa na kasasa we langas fo ni binu na kasa metwofo no a wo se tutudo makogu ofoso de wo mi na se me koye no yewura osetutu ne nsem a okani na se ensem a honofo ni binu mu keka ajetutu no se wo de langas fo ba hono no ofoso enye no kure ya we o mu firi o se enye no kure na enipa bi ahyeda pese omugu na nimu ase enipa bi ma ye o madwen so mpese ono nana osietutu no omoyema eye sakra wo no ho no we se bia sakra wa ni wo hina de na na aba sa no force wo hini di sei wo se di ono okani nan se ono akonwa no odini wo eye yewura efie ahemfie ho na akonwa no efiri baaye na de tie nyire wo se ebra amanfo keka se sakra wo no wono de langas fo ba ho no ono kura ko Mampontin police station ena da ho no sakrata we okohoko ye case se amanfo di din sen jinsase toton sase na nsase na amanfo bo ni din se otonton no enye no kure
na de tie nie ebra be ko sakra ono no ebi mu se nana Osei tutu eton asase 80,000 100,000 enka ni skadada 1 billion 800 million eno nana Osei tutu ese omotonton no honom timikodu no honom ibusa ne se nana yese ototon asase 100 million ene eye friend say 1 billion and I say 800 million no no kura na nana Osei tutu asebo kan ina na se enye ne kura ono wontimi enye saade no entia na se ono sase na ya ton na ho na eton ai samafo de o kan ina na se ose sakra ono ye nua bia eye oba panyini bia ono friend won so oye ohema sa ohema no ene what they say hono ba ko no friend say jamfi hono no omo ena ekofa metwefo eti we no ekofa metwefo a na be so ekofa metwefo na akwaya se omo di omo mpabro na se ono na adu jamfi ni de se ono pa Oforisuo onim se yewura abra eye langas e wa santimemu na yeyese wakokofa langas fo de eno de entesa na de tienie ose sakra onofo no adidi aba eye jamfi ono na oma ne ton sase no edi ma amanfo senior fa we to TV no so ma me na Osei tutu jamfi stu land and sase no ko fa free here jamfi ono that's come okay fa we to so na location no say what the be wo hene no wo yen sase be ne bo na konwa ne ho a wono se wo allocation paper Oforisuo tie me enti na kire mu se asase na honofo de twatun so se ono eton sase no onton sase ma obi a na emum honofo na ankasa honofo na ankasa ena aton asase no ade ama enkrofo bi a omusisi adan ewo so na se empo no oba ho no ohun se ono no ohene ni ho se oba ho no ohun se saade na wo ye di tia santeman ya no agye krata no na obi di ho ahye ne nsa no obi di ho na ne ma no so wo se according to ono no timi baabi no saa metimi baabi ho no wo wotu baabi wo fa kwa na di akonwa ho ena fa kwa ya bu akomu hine no so omo ni di na omo na nanom se ka akra meto ono ho na wo ko akopɛ de enti de wo nyina no se enkrata honofo na ton sase ade ama omo nti omo ba se be ya hono ensei ebra asase ba ye ekɔ eya asante mampon ekɔ asante mampon asante mampon hini ye se dabi se sei na ekɔ so ewo hono de a ene won hwɛ na enkrata asem no ntimi emwa eti ono de se obi de toro se oton asase 100,000 1 billion and I say 800 million no enye no kure na emum no ensase no onye mfro bi ansem na oba na de okrata ne ba no ahwe so no ohun se da bi asase no aha no ye jamfi ono asase na amo asesa ama emrante a ba kokura obeka saa ya wo kyese nana adu jamfi no etetu omo no omo kura no aba ho aton sase bi aba ye krata ne bi ho na no Osei tutu no aba ba friend say aba ho ba ye krata ne bi ama impokura no omo de to no se wono de matwofo ana se langasefo ye no yenua panyini a ono tuntum ye o makiri yi o kirei wo video no mu o kire se ono kura no de adwato mako miensa aba ho be pana che o se sanse mo ka gudu so nyina no ya ade a enye no kure eti no wono de o ka ade ato ono anim wa wunim a wo bo ni din abata ho se oton sase no ono de wa wunim abra o kasa uni evidence wa asem na wo ka ho no ene ono de sanse ontimi fa ye wura edin enkoton sase sanse ye wura nka se onkoton sase na emom no hwese be ya hono no omo ntem no ede ma betimi atoto otumfo de bibia hye ne sase oziesie otumfo wo de bibia asem yesi ono jamfi ono ne sakra ono ntem ena asantema wura de ama ne se oziesie ana etini me jabia asema me busa akoto se wonam so ma ho enkra na me to ade ama wo okay o me kwa busa no so percent wo ntem bagwo na me pese me busa no se ede ba asempa na asi ewo jamfi ono ne sakra ono ntem a kro bia sante kotoko na santema wura se Osei tu nko na anim nyansa kwaku anansia unyansa abo Oforisuo ade frudua kode kosi ase o si jamfi ono eho no ensase a eye omo nananam dia eti sansase a sakra ono fo se yo mon sase ni nyina no ya ade a enye sakra ono eti sa wo de krata ne ba oba no amo asesa edin no sakra ono no ade a ne jamfi ono eti so mo ka sase no yo mo de a ho no nye mo de a na mo ntimi so antwa sanse ntome
ɛna etwa ɔmo ntɛm nti ofo so ɔse me mfa nkrama ɛyɛ sakra onofo mpanimfo nyina ne sɛ wa odi ne din abrawo ni evidence sɛ wɔde ɔno na de langas aba hɔ abrawo hu sɛ ɔno no asase no ɔma so da na odi ne din bata ho no ofo so ɛne ɔno wode san sɛ uguru anim ase nanso ne nyinaa no kɔ wie sɛ court na ɔde obakoto ofo so obusa amia na sei ɛna ɛyɛ nana adu jamfi ɛkaayɛ okay ose tutu sare me no ɛyɛ me nwanwa sɛ uni asase a wo ton so wa location paper watwa uni asase o sakra wo no ni jamfi o no asem bia na wo ntam o ɛna santema wura sɛ wo na anim nyansa ti kone kosiesie o na sa location paper ya watwa de yɛ anana unyanya we bi nkurai o ni man sɛ me koye kwa no ɔno kwa na me twitwa bi to me phone so etinada na musa na sɛ adu jamfi stuland na ɛwɔ fa he na nye odin na ɛwɔ ha yi mibusa no ofo so oni ohini pobia wo hwɛ ye frɛ wo sɛ ɛboɔ ho nsase ho na me pɛsɛ me body de afidie so obi aton nsase mienu wa betena komua so de pepe ba ba kyerɛ wo ba ya ase ansase na wato ba akopɛ na ne me challenge wo no na himfie ho ɛno se nkwankwa ne kofa buku no mra afo mu kofa buku no ba ya ne din na wo hoyi ensase ye mienu a watua ka ye sika nyina sha no ɛdeɛ bɛ na aba ɛdeɛ bɛ na asie sɛ sante hene asase wa sante mamu nyina ye ne dia na sabia ku sabia nya do konton so wo hene ni ho ukɔ sakra wo no a wo hene ni ho na hwan na dia asase ahye wo sase obi beto asase kura na se bi ensem ba ho a Mrs. Sankrata na kwa obi di bibia so nsa obo eye yewura nana obu abasa kura din se bra omro to no se ono na de langas fo ebetwete eye honofo no wokɔ eye Mamponti police station ema yewura obu abasa kura ba ho eye se da bi se sa no ka de a ene onhwɛ na ontimi nya nti ono de ontimi fa langas ehunhuna honofo okay bana member sentrase asem no ha no odin ano de papa de bre na ye adwuma ye de bre na ye adwuma onu akura me mane nkasa dada ko asema obeka nyina na usuru ma no nyina kasa ma no kasa denden so na ye ka asema ye se ye ka asema we are talking reality o se ye fa bi nwada wada ye de wada wa henfa the nation's anchor ya onyamisho nche ma me no ma mfi be ba ne papa no ba yi nchiro bi a wotie na ose tutu nso awade won sha no ma na nkwa to me bi wa brabo mu a ga me kan se mesesi osisi please obi sisi osisi ni bisa sabon sam kura ne bawu yura hin pi to da bi a kire obi pira ansa no ate asema ekoso de to me bi a obi mbira na penyen ntini hunu ne ekoso no onso bo yetiti pie no so ma me ba na mu mienu mako na oba akumpira ya wa nkantima ne na no odin be kire ma me ye de ebim di ama no muja bana ni achi wa muja bana se ehu se kutwa da wa e bisa se wa ni pira akure na pedi pira na kwotwetwe nsem esese be nyina se mbanimfo wo fie na da bi akompeni ne be ka se opekasa do a to da bi e pira uni aketoa na ma me mfrem na fi yun se huru bi ni din bi ode ma wo no se beta pra chenye da me ka kire matwefo a wo kuma se asante memo mutie me se ni akwaji edo wo no kura wojo man na wo ko ye na wa ben wo no a woni ma bo process do kono no a ufiri se hu ode nche wo bia no wo ko no ko bre no ho ase na dadie bi twa dadie na abraba ye bo ni ase no so obi timbi na hu pictures ni bi wona e nwa asem ba ma mfani ni na nguso muni evidence na mo ka me mpem nkomo sa wo because me tim me gina ma wo a wo de wa Sompa FM na wo mu so ye be ma mu aye dua me atima di nkoma ma na usuro bi because mo trese langard for aba o hu picture ye bi re che metwofo bi e ba ho mo di je picture nyina wa kire usuro so be ba ba mo mo ja no na me ade bre me se me nka na munya asase e menya die no me si de agoka de amamo ye tie nkofo bi bu mu kwase abuo ni firu a ye wure bi kwa na nyimire mu kire ye na fidie da endidi na mo de kire na me na jinjam ne se masase na ayisi mozuma ma mo ho ne ma bebre be di adanse ama mo no mo de no akwa akoko nkon ho e na sebe mo de aba
Munyedi na mo bi ani no wo fa mekwan ebe komu kina na ntesa no be gumu wo fa ani mu ase na ma sore na moko etesa evidence ne wo ye nyina so ne mfa nka ne yeka ebi na maboyi eye metwoni bi na kasa e se wa opesi wo ye be ku ato akone sa metwoni na ne voice no ye fere ne se wo ne hwan mo yi ne din afirim obi anka na asem eno anza record ma bebo ndi hwan ba umiama hwan ne sa be ma no asebita flat o di asante man abeye ne di asisi e no a ono timi kan do tumfo ade hye se mamu nsi asase ye wura de agya mo so na aba mebo otu aku a sabi ye wura pinso tumfo se tu beti kasa we no ahwe se ono na ade hye ebrama wom no atwi na ni se sa ankwase asem we enkoso wo no ne wura oto no wayi na ni abra woti asante onim se ade a wo kiri kura ne se abusia mu mma be ka won ho se obi sisi obi bu ye kwase ya ompe keni pe we ye tie mu men mamrantie wo mu na wotu fie wo potoso na obi a wo mfiri sa akuru nim so wo ye ohene kakra kura ne ndi wabo awura wasa asese to na se we go ku di bo tie mimi fie ni mamma buzu akuru asetanta wo betimi do mema sema ba wo se na de mi wu ana de na aba wudi mfa sa de ne mami fie mesisi osisiri priest obi sisi osisiri bi sasabonsam kura ne ba wu abrabo aye bo no e danse bo adakuru ye nyina e beko so dwale ahaban bi no odi hunahuna wa unjira ahaban dwale wo ya kan ni ba en haban ye dia ada na de onwale bi mfa meje ne ye wo dia na we he obi apagya dade a obo ya ade ye wo dia wo so wo je afiri nsem se ne se ho no obi mfira busiam o mfiri kuronim no no abetena se ye kire mu kura wo yi ne ho afiri mu kura se me de me tese obi aton ade ama obi na nya ne kwan so no a eno na ya na mafre na ma kire se na we nko kwasia ye wura ahene no odi bi ye wura ahene no no wodi no odi bi wunim gofo bi ahene mu dura omduru manhia via no maka o ma no atum a mo de pone getua bi mamu a abraba mu pe bia na mo de bo na ne awo kan ye no kore na ne omo kan ye no kora ena dia ewura asase da ba bia wo na ye nyansi hene no wo akoda ndam a wo je ne obi nya ne obi nye ana na munya sika kakra mu ye dwesa mu na ya na nyame di hia doto mu kra so na mo firi ne ni pe firi bi wo wanya mema mere ya me kan we mu ni hufuo no me nu nya so na matwo ni ba me mu biem ena ma me mu agrada wo kuro ma bio me uni nya so na wa ama na ma matwo ni ba uni ahode na me de matwofo ne me ka chem da bia ma mu ntie ebi na stroke acheche omo mu gudem no wa bo afadi asempa ma wo kuro fadi asempa ma amanfo ufiefo na fadi asempa ma enkoju obi 2 million 5 million ne nkosisi nkofo na nfra wo so ye be ma wo ye o mema sa wa santime ma akire nim guase na beto ye nim nkofo bi wo mo ye sa de ne ebi awu adada mu nyina nti wo ye de na akowunu na abede wa we wa afuo mu no na de na abenya be ma ni monyamfo awo odene ugowunu na ma me abede wa we ya ne ho po na wo kire ni ade se mi kura tuo jam ma me abede wa we na wo benyini mpo aje ana ofisa ka mo ye kwase ya ana nsu a wo tra ya nsa na wo ko no breja hodo a wutwa ya nsa na wo ko no wo wo ga so mo amu na omdete wo sa abede wa bi ntina kurom nyamfa kuro nche ne nsa no onhwe so ana meduru mpempenso so ya abrante wanya sika wo ton sase adi enu ntu afa metwofo na musumu ni tirenti mo atena ka mo atena moto atra breja hodo akoka abede wa ti go afiri mura mu se o mra fie uyem anhwe so otra nsuo na ko ye no mo ana eni mo ye o mu ndia nanka nsuo ne yetwa kwa asase ne so na mutimi twa ba ka kurom won nsuo nyane ase o mu hu ya fa bedi mikrom bedi akona ya ade ikokotie nsuo be bodu ya bia ma wan fa be nsuo no be dan no ne wo moto so ka awe wa awe ade a be pini wo ya titi kuro bi ma se obi anya tumi a wosisi obi ukoto se mampani ya ade esesi a won so betre wan aka bi so ameboaye wonu a ye ho president ne yamfonzo a muso wa ameboaye muso nya position gitu bia disisi metoni opagya dade ntimi ni asem no koda mani nua wosisi no ohina ye man ba bi so wontena wosisi ne manfo oba abere wa wo fie wo bu nkofo kwasea ndi je se hwan ne mfa de nhye ne nsa no weso ye no ukura din wo se edu ni odi kan ye nim ni oba ye wo se edu otoso mienu a na kiri se edu bia na obi mi asante hene ye nim ni awo ye modi di hene motia yetimi nya ye wura kasa twitwire ko firikwa mu bia timi nya asante hene kasa twitwire mo montuma mu za ahemfo enyina enkwan enkasa kasa de ne akokoduro kasa mo mfa sa metofo na mo wo no nkom atamfo so se mo nkoko ne nche se ye wura wodom se nyansa sam de mo kire jimi ye to wadi nya de ane ye fa eno gwa na mo pe
ade anya ne de ano wo fa de wo ho anwoden e wo nipa se nkoko nipa no ma ba bi tena ye na wanya nsaase ton de no obi di na tema mutimi tena ze we ha em ye no a ma animonyam ekura ye wura na ye ayera wa santimam no mo ye oke mo nko se papa na am ye bibi di ndi ye sori akon ama no kuroma de nya su obi hina nsaase ton so bete pa se bibi ko so kese wa santimam ni aga se wo hina so masi na asori se wo kokodi na ma ye wura na nke emfre no menhia fie kura mo na bazo se me nana mate se de bi ye de ma we wakon a kokodi na ma animonyam abeka santimam ye ma wo bibia wo hina bi aye bibia bo ne kurompo da e wo kuroma mo hina bi anya bi da na nso mu nkofo nkwase aye ma dodo nya mobo se de na obi aho aye dene zo hene na ode nkawa gugu ne nsa na abo ne ntumam ene obam ye hunu zo ye hina wo fie ye nyina me na nanom anim na nyam ye ni fira de up to na mi krom go so project de ma me wo hene na de che me wose me na na no wakokodene wa ma go so anim abanyam difa ne bosse sen wo so ne da wo hene ne ya wo ye nie wo de ona nanom de yakura na wo ton na wo tire ni ayo na na de no woton ye be hunu bie no ka akora abo bracket obi na na timi to nzafro ma husu ani da ho personal mienu bra na mintu asase so nsama na boss se pe ba bi da na man kan tete no nkora no bobra tubo sa akora keto ano wo na kura asedan bi ni wosi bibi asiso mu de na de e ko 1 billion ne 4 billion di wo pe bi afam brandi no wonim se obi kura bobra wo kuro nim na mo tena se adi hene wa asante fie na mo ye do betra TV so wo hene anka asam to ye ne a ye ba wo naase na woni obi na go atie de yi atoye na obi anya asomdie na ne de na ntesa na mom tuma na da report no e wo radio station no atena se antimi nso obo asami na adura nim guase e bre ne ye wura ate na otumfo wo ye nya no obi obi a ne dimina ni dibre ni position na ho brase na ode ade agya na me na me ye manje ma pa panfu bi azum da bi agumani ma se ma mo pe bi afam ye hunu ne ye gozo de ene anim guase esa amoti asantimamu a imaton adi obi di amaje me mfa ma no enye ne dia ne ye wa hemfu bi so wokurom a omo na ben ye wura na ode hie no asan lai no ma ba ho na ode adane akwantu obeye saa ni ye pira ne de hie mfa ne ho enye na sem because ono ne ko kan ye wura beti ongo kan ye wura ate no watwi na ni aso ate ase wonte aso support ne ye koso aso won support no ama na de hie na won twetwede saa eduru mojagu a fe de no mbia koto ye wura nim etu ogina na anyina pe na mo de abodina keka ni fia ba beka ni dini ma de ne ye kakraka na fe de head adane akoma no se no ya na mo peni ye o se ya na nanim guase na mo yoyo ebeba mo am nkurobom sigaja be kasa mako muzuba mpone no mudi TV ase na mo mpese ni munyam beba gofo akoko de na nsase ato a ye wi anim se enti no odi asantemani mpese o ye mistake bia asantemani no mudi ye moto na mo je hu sigadie eno ana hia mo ngozo tina munyinyina munase adufudufu zedufoje adum bone ye wo mutirimu ntino ubo se bi wa asumdie bi ni asumdie wona adwene papa bekoso nya asumdie mo am so mbezi sinipa de ya sama amoma ye nananom omo medika konfram wanwan wasamado na munko nkoto nzase ni ho kodutwa brot cheche obi asem kodi ni ho se hoyo station kono akwa ye sa ho na minim sa sante ne se pi kura to fom ote dina na aso eda fom no a ema bibi ato asantememu a wote no enumire minim pote pa se asante ne se kura hemene minim so obepre no ndehie na bedi se na asem se ekoso no amwani amra edi anim guase ba minim se ewura bete ne no watine so okura din wo se tutulu pepepe na no wanfa anya de pa e so bu ha wo asantemem wo se tutu obi asem godu na anim no wanya asomdie wo se tutu ntokwa ba no wadum gya no se adi ni bi da so na de o de be so gya no a ugodu na anim ho a udi no atra se ho ade gronti anya se adi no ni ade gronti ade di ni bobra na ade bo no ugodu na anim anu atra se ohunu mere wafo ya no wagina na anim atra se o man anga foko pamo mere wai no wa ne otumfo de be ye ho no wa ade o de be ye ho okay papa ne ya mere nti ade ya no zin munye de ne se mema na mu bebere manyini ye de ya mu bewu befie bi wa wudi aye de ya bewu gina za be ma na fe kokode ne ko wanim dena munyina amototo mo din aban musa ma se bi do ame anoma munim yewom mo atrante na obi wuram ka afuma ba dizeze etna ya se ne sa ade ene se abra ye bibire mu fo twedi ampo kwan ofa so di gyaye se ye nsom no ye haban ne ye nananom kwan so ya diade na we ye ma ne tena ogura eye ne wode ye kire mu abra mpan fo mani afie
misi obi sisi wa sisi bi na dan se bo a wan de do beto adaka wo beko ntini se okun adepa ho na nananum bedi de na wo kokora nananum e won ka ya afi bia no wo mbedi avinjana ama via ya fa ya kono aka se ya na bi na be ye de maaye memu onipa bi sisi na metofo ndo mo nya saa na de mo mfuro kan travel je wa santima mu nya no mo mo saa bra no a na nyame ne nananum he o mo yawo. Okay, enunti no yen kan che nananum bi se utwimu tan wi aso beko sanse okuafo ko adwuma opon na aba adwuma akora nso nyo de anya obusuani dia tiecha a obekọ ahomegi pension enu akiri kura besa ewu de metumi aka che nananum bi ewa santimam ane se santimawura ma obi akwan se ne hawko meka nkire no na de ani sika agigi asem bi wa mu bagi sika aginwan enso asem mpese mo beka kire tumfo ene me pese meka se pi meka se misane ma no ano be den pa anwumre kokos facha me bre ni tiwate na yen kan kire wo nofo se esi denara asem we se otumfo te yesa adwuma we kura mejai me na meka asem we kire mo ko se wo mfiri kuro no so na de wo si wo no sa so beton a ensuwa ni nnua no homa wa wo nyina ne ubedi se bia wo se bia wo boso mo dem enso dade bi twa dade em afewu to be keka posi for kura ma me bufu 05513131 05513131 0548933131 054893 posi for mo tonton za zu kuruma. Hello. Yey. Osei. Yey, abere na hwe me yekoye nim. Over contractor wa masum e wo kwina me demo position. No. Demo for masa mo dia mi kira no. Okay. Problem ba. O dia kira ga fo be ka shi dia she be graduation. O ya plan wa ba o fe mo ya o. So tu ko na ya be shi. Ta se be graduation of. En so ma papa mo ken no na mo ken na kwa dia. Se bi ye no na ti. O ti ko ko o ti wa santi me mo kwa na se be graduation na pa na e ka dia wo ye. We do this no ya ga mo se dia champion no we dia dis no na ntraso e mo ya se me ti ko na ti chance ase e to e ya dia bi ko awudi ye bu ho dia ya kan na sa de metofo e ta so na mso mo so ba e mo ya se ne be ti ya ye wo na na fo ne ya yom dis no o mo sanka e da sipi no. Okay, abra ya tia santima mu asante otumfo dia sakra onu asem e wontimi ka ne watwamu koba bi fofora kwaka e dia asumdua ma wo mo da bi yenye ne sa enti nananum fakuo bi omde da no wo mo nya de omo ye na asem bi no a eba wo mo kan se de sitie no wo mo kan kire kuro wura na kuro na nya wo mo sa afeko fo no dia. Hello majo so ma me ba bi afrefre wudin Nyami shira upampa chomi kasafri Kenya se mi pachana na wose tutunu wachi papa ya tetensa se wachi mi boss wachi akasa mi boss ya friend ejuma ura wachi na ya evidence bre nyami shira upampa na ya beba o ade be na ma retwi wudi asase sem ho ana mi pachon prati sem ho wotono mani pamienu wakoma ma chofu wadi abade guasa se na lanta di boye tine koso wadi greda na efu wo da itu kupa acho ebi Asem Mpe menhia ma ne homre so. Hello Oforisuo ba me ye ofa ya bo body kama sa kwaba no so ba omna sa mo dia woye den me bre no yanko yanim Sompa so no ba mana kuma na fa no kwazi oti ebinu machia obeka ni kwasi eka oye wa odi sie SK bolas na mena ine e wadi na mudu obuase coffee crew over I have forgotten minimum and go go nya what's go nya bi to ya any anke to me kasa yes me no it sounds and o to ka so to ba no asa singa ne dia e so na so what go nya bi chunti no o je to me bia answer for kaso o match na mo fo no ke me do na e wan so mo na wo dia kunya na pesa kunya no etimwa enye kunya so enye kokoso enye pacho enye pacho ya mani pa ontomo na yo yere na bodoro na ba fo beta wo tia na ye wo papa o ye ntia o ye escabulas ya wana ime bana nya mnya kuma okay hello Oforisuo be me ye
Maji so eburu. No, make a free a work house in town with you. Yentie uni. Ah, you say the was here no cry, here, na, annual. Utu for variations, me pena myself to go people. I can't mind, or I can't see your mind. No one young person will give the yes, I can't say, young cancer to a work and my bema, what is your what I feel in the you can do Klenia and come for you to for the brand and now, Sinana. Maybe a thing is any children for more with any, that's a fuck more mine war. Now, what time will you for home? And I would tell you, we are young person. One year, you know, young Patano, and in the way of honor. I mean, Noki. Yaponia komya bi na ama no 2-4 brempon kra be yewi. Ha? Hello. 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 Baby, I'm free with you today. Hello. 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 Yes, you. Yes, you, pa ma me ma honya ha me bra. Ma me na sister na o ka adewa de ni kunu ko bi ma lanja so ne bo no. Yampa. Kata sister crowd. Yes, me ha sa te so. No, okay. Hello. Oh. Yeah. Open show everybody. Papa, I'm trouble. Ya ko ya nim, ya ko ya nim. Remember me you. Mama na oka obi mpese obaka na me mama na nyame o manyin che na no kwa na ma do fu kakra wo yeti richi ati mama no ya kete mamla ya mo ti bufa ta be che ti mo no mo ka na kwa no o ba be che ka mo di gabi o menga wo be ata ko ta ni wo o te ka mo ngada na ka mo ngada na mo puru na ni na ba ni mo ba ko ti be ta ni ba mbebe Papa, what the devil is okay, yenim kwan bebre ye betumi afa so amama ayi sakra onu asem aduru tufo. Ni amama me fo man panifo mienu kan mo tufo ataso mu koye dede. No onto ne sanfra mo semomra. Sa ya pem na pem asa ne be ye no. Obi nim de yakwa ne manhia ho. Afa na mo start to bna. Otufo be ka semomra na mentie me maame no made omoka. Ade atufo sante hene. Won nanim pese beti no so oba akrodesu. Yeni ya no babesia me etu ohempon no kra no ye brempon okrom a obabesia na me yetu no ade na mo ye mo sa ko fefa nka wa tuntuntuntum bia yeni ma konwa papa bia modie hello majo su eburu katachi last caller na me sram na me wotumi kase very good well good this mapa sector account percent my yeah nyina yes, in the party, we are sorry, because on safety, you know, you know, you know, say no press, and I say no crowd. Who said, "Would be after a cassette?" Was told Asem Mpe Nipa to go. So we have to be so yeah, because what got away or not. It looks like you can't watch them out. You don't know, but confirm me who said you no okay ye ka se ye bie homa no ne ho nsem ebeba no but me pese me man na o se tutu na so te se ewiase ni mo antumi wa etetonto man na afu so wo bibi tia so wo de edukase ba santemam kure ne wo we na me ka kire na anwumre wo ba se unim tirebo kama unim sire si nwene no timi se ye won sa no ofepa sa wig ya beba su nim ye front eye unim tare ene wadwuma ba salon no e wo breman am se ho feyi papa orofo se wo pa adwuma ya fra homa we so wate 0536 070557 0536 070557 orofo fre ne kopa adwuma ya wate ye kosa ka wonu na mo kama komanto yam asem na be komanhia fie tie be komanhia fie pa na sadia asem na be se be yam fe sesini no ofo so aboagye me na mapamfo ya kram ye long